edu enan ewa Sompa 93.1 social media applications ni nyina no nya Asem keto akra na yebobowura honhom maame bi so Oforisuo Aboagye na san de honhom dwuma na wo ya na me pese me ma obi ate ase se ewiase no enna hokwa eno ti no se woni nipa edilia na waye extra careful na wanhwe ye bibi betumi ayo na bibi ntumi de ena me pese me ka kire mahwefo ene matiefo nyina se munyimfiri motachire maso na bibi ewo wiase adoti na santen wo ma na beka kire se bibi ni wiase akeda enkaye nto emprumu Sompa Mpe Nipa so ena obati dwumadie we enyina da Sompa Mpe Nipa badika ka kire se ye ni propose prempe no ye ni ebu aduponko mu ohwinti prako yeti buru ni asan ate kokko yaka tutum ni aka fita Sompa Mpe Nipa no ye ni dancham muruso edanso mu Sompa Mpe Nipa okoduma samo ye hwehwe afidie ema tromo bedie kopa bibidie Sompa Mpe Nipa no adigade adbakade kumazi jom Sompa Mpe Nipa no enne the nurses uncle of Alumba wajina dwa wajedia dem obedun tem se nena che asem ewo fi ha na yakasa asem so dia ni nyina ne Sompa Mpe Nipa yen ene ebedi afri soro na yedi agu fom boko na asumdua ba akoyesa aponche ntokwa no Sompa Mpe Nipa womra samwa kokote ye bema ye mrewo anokwasas bema ye mrewo enyoman kitinkiti bi na madasani aye mre no aka tum yesre nyame shira mano na ne hontimi ntono we baludie nkola ne papa no enti kaptimi papa ifiri ho ana kwatimi de nsa ato ho Asem pao na minim se nyoma kiti bitimi ma kwabrane anu timi edwosa Asem o anu timi bia kokote be ma obi ana omna samwa yanchia no pi kwaku yesu timi pagya nsa no me de menya na mba ho na omo behu wo no no se wo sano untimi pagya se fufu ho ni mieza na ba ko be da pai na ba mienu na ba na mieza so ba ko pai na watwi ya na sukira ka ba ko apai enti se ni nyina be kafu ana na wo de keka ko trivis yo se ampapai asunduem da ko na ye na adwen se be fa ba ko bi e fa na watwe de ne Asem pa anu ti kokote be ma ba bi owo bia no so wa wo aduru atimi papa pompontem no ma ibi mfa nkoma no yesre wa na enwoma ketinkiti bia makwabrane aye mre nya Asem keto akra producers ya wadawro ma ye ne omudi dwuma e Sompa Mpe Nipa wadawro ma ne nya bidi betopono so ne akusakusa ye bogem ne dan no ye ma ne nwene hurujada Sompa Mpe Nipa dwumadie we ha na abetempani sem ha na abeten komode afutu sem wotetene abrabo na me abrabo yi no dwumadie we producers ye kokosachi ye bo a Fletcher na enkwanta bisa Isaac omo dawro ma enende yenya bi ede ebeso Obed Amponsa wono na chichim emfidie no na abrekro no ano social media applications no omo dawro ma na muhu yen enso ewo so no Obed Asamoa oba adwuma pa wono ana ese di bonkomene ewo Sompa Mpe Nipa adwumadie so ka kire wo bi ene Nana Yaw chief technician wo mu nyina ka ho na eso kama pa kofro bofum pa bema asuketu ameyi pebre na asa ya Aboagye fosuo nintin fosuo mini funtum pa akatachie no serebia bonchena na atwetwe kodi ewo ya twamiansa na yakosa Sompa Mpe Nipa mede koboshe azase so kansa pian wose kampian wo kiti kriki wose akokọ wo mu ya yenwro ne mpaboa de biada sana nantwie aponche wonwu ya untumi enwro ne mpaboa yenimten ena yeko na yedi akro the nation sanka bibia boko de ya obade ya de samna tache mada bodwe moje de afusane de
catch Israel Yankopon saying Shali and Idi and Kennedy. Okay. Yeah, dear. On one a Hawaii boom, Nifa. A tear for some of him be now rust another view. Yammy Hoot, as I view as a new fee. Okay. New fee, a new Kunemiba. Yeah, you're trying to say, I fear Masu Bibio. Yeah, we say, yea. Yeah, me can be as a David Metia Cogoso. We bet in when you say. Goso. I'm going to Goso cried and none of my dog. Brought Nico, you are not we ran Tayanko. Oh, there are some food forever. I have got me fear for any don't born on the Sissy Fiani Bino. Okay. Nature, I tell on the back with our birthday. Me and Yasem Ket. You go and Crumbia, Madame Soamato. Who ran out Jahakwane, how wow, their grandmas are. To the damn Dubuco. We have a corner, there is a bonini. I'm going to come once much as all Obama to be who get to wear. In the need catchy. On what was go my wallet with dominating. Yes, I can. Yeah, Mamma, anyhow, Mamma, anyhow. It's a bit dominating Cassim Missy now. Where no use no back, or show you any money. I'm a bike, a crab in a bike, crane by bed 3, 4, 5, baby no who ye. Brim, you chum, go to go. No free. As only as myself, you. I'm free, I'm so miss Wabani, sir. Cockme dominate cat. Man, and 3 gems of gossip body. I'm I should. Me twice the Jimmy and do them me beer. You are dear man. As a mere Petroya, the Avemo Jimmy in our way. It is about many tries a hanky. Whom you are hearing. Yeah, what you go to my him. Okay, Nana say what? Mammy, or buy him if you say what. Radin na Wanyanikasia. Na prophetess, a doctor, Mrs. Genesis Fabuachi. Okay. Nyamisha mami anita hotel no. Radisha no nya ne kese ne ba cha asenso so. Nyamisha ona he hotel ho nyina. Okay. Timancha se so nyamisha na ne ho kani nso so. Ya go so man he no nya ne ba bi ko. Mi ni boni ya nya mbetua meka. Papa ne medi ya ansa no wo kro. Anokwase. Nti mechia ba bi ya wo da bi ya mechia no. Okay. Ananam se manfo na mo kura hunu so okoye nyina mechia no. Anokwase. Na afi nso so no medi nhira kese ama ne ho kani ne ma oja wo na chire. Okay. Se de on papa de akoma pa ne ni partner ya ne Raden emma obi nso mfa akoma pa. Okay. Ene o mo ntena. Okay. Ya self 11 wo fa asefo no ba ko awu. Oh. Because self 11 ba ko friend innocent no. Oh. Odaya wan so nti go so ye butubutu pa je sa ho da mani ma me ko ye kese. Ene kwajo space ani abre. Kwajo space ani abre. Na ni abre. Ene yesi o be kan wo ma ba. O ba be ye nso kama. Oh, ene kwajo be mechia kwajo. O ko no ogina manjo. Ye nso o ba o ma be ye bo nsa no. Ye ogina sa yo ha. Ho de men kan bi. O kan so anu o be ye o batene o joint wa. Ubuse na ye na asem ni pa ba ye no ni mo bia. Se be ogina no. Uhu no bo hu. So the lens no or the betech this are already near Bego. Kwajo no. Kwajo de me fere no ahwe ya. Yeah, oni ani am afraid go. Gani an go. Yes em kurum to my fans and you see bia metim. Man dey. Ya kasa nyame maame nu awu. Okay. Ani ana chiri maame enu ne me maame. Oh. O sankole no ne kunu bobra. Me so aye boa. Me maame de ne ba panyini kura ato no. Oh. Antime so aye boa ka ba bia hye me kan me maame. Se me maame nu anti. Me papa nu aba na yeso a. Eti me maame ye boa ka ba bia hye sankole ye pe dana yakoye na wotwe dana afi ya pe de be ne kura anti abusuan nyina ye maame ko se ye ba be ya na ye fe. Anti nyame nhyira saafo nyina na onye omkase ya yanya aba ne de se wo awunim ya ba ye be bo awuram na futu sem bi ehye kona bia ye yidi ama ye manfo na ye juada juada na ya na bibi ni nipa ho no na juada de ya de muadwo ende muadwo economics obi apeso ye ni ba bibia wo ye bo hye obi a hye ni ba bibia mema bo hye ye weekends o ti edu juada de ne ni juada na be me ni abe dinam se be ma so iska de ma na afre ni juada umpran no go no bejai juada so ogene ma no so ogene ma Gentleman, who do be cat no show Monday and cock or bois on Sankaya. Okay, I don't know. Yamina Meka for Lumba said Jordan and said down the Daika, so near Tipa, Quabiso, a Jordan the Dike, free brand there, Conanoma, Ashakakra. Say no man will talk around with Jordan and Quill from the Pancus in a Numerino, near Tokakra, Tibinadano Pancrauba, a year. Monsieur Holmson. San says, is equal and so 1 month for Bonogana.
ano de yabo wuram Sompa Asem Mpe Nipa maka kiro se adwumadie we ne hyehye no nyina da afutusem no edi ahimu a enya asem ketwa orofo dodo no a na hia futuo dodo no a na mpempi no ohia se yebekasa ne ye de akire won na ya tere wa kwan edi asi tempon so efiri se obi wo ho a wo twasa no na nso ya na wonim senachi achia enoti ena Sompa Asem Mpe Nipa ya faatu ye ho so se ye betetena brabo ya ya brabo yi Sompa Asem Mpe Nipa no onofo enne afutu semu a ye wo ade brew no se start over again Bojidie se afutu se yem se pie pen na ene mete kwa na esan be si mitrim na ese metwro na mede to na mede be dai metifo na yesi bibi e kire won orofo ene afutu sam no se start over again fitiase foforo orofo ansa no obi beka se fiti bibi ase foforo no na waye bi pen na ansiaga anyi ansa no bi beka kire wo se wa de asaye o at the very moment o beka kire wo se ade kro no ase no na wo se ukoya ade kro na wo kasa ase no ensiesie orofo ene ye gia tum na ya fitia brabo na se foforo wa bra ya tia hwe no ana anuti makana fidie we so se where you stumble and fall no you need to rise up from there. Baby, I would tell you, no, and none of me catch your name. You may well fidie way so say, so the free ho, ne be ye. You need to start over again. One of all, me catch the Obibia say, a nano ya di consuo no. Se poli, and I will soon tea. And I want to say, ye and then swone she gu here. And swone the echo. Now say, Nana of the consuno say, Nano more dear, or a phobe to me a consuno for fro. You need to start over again. Say, Nano more qua dear. Now say, Quanya or how we are simu abaye. Say was so 15 dear, we should go here for dear. And the master more make country will be a name you may say you need to start over again. Fitting a seer for fro. Dear ma brabo and a woba or for a diagua. A mawre who a pese at one and anum ensedo. A jawa brahua. Who dear oh ye will be a seer obaye. Or for se eye fuom kra na wo koye ena wo ba ena wo nyoma ahwiagu wa bra dunsini bi ayi wa hwefom a ye busa o se ubegya nyoma no ho ana so obehyehyɛ no foforo na watam asi utiri so ade abafie ma me abrabo na wo bɔ no dwetire na kura wo no gitum sa ahye eni obiem na sadi obefitie asie foforo no eno na me ka kire o se ye de akokoduro ene fitie asie foforo wa bra udwetire no asie orofo faako na wo gebosia no sa akonya ho no mbemma obi nko ade a Oforisuo Aboagye na nwumere ma Asem me ka ne se start over again gebosia no foforo fashe dwumadi nim na kropo twedi ampon ba se yi adom obema wadwuma no atumi atumpon Empempi no edie ben ena na nwumere mi busa o se e ma udwetire no ehye ya adwuma no pese wo fiti ase foforo eno ti faako a wo tehwe ye no a wo sode de afiri ho no se na yensanom na onom na udwetire no hye ye se wo de wo kwhye ma pem ena udwetire no ehye ye orofo se ya ayonko ena omanfo bi ba ho bosiabo ena udwetire no ehye ya Umfitia siemu no enyoma bia ususu se ehyi wudwetire no eno na ese ujagu akire na wo start na foforo eho na bohunu se wo bema anase wo ba orofo ye be start efoforo
enu ti asante nwoma no beka jo se entoma se eyefia na enteteye orofo ade bia firi wonsa ama wadwuma asai ma me papa ade ben ena sabre ama awo no emma biem eso obusa wo ho se ye befiti ase afoforo a ade bia ma wo bo fom ade bia enne ama wankasa no abrabo a wo bo nhunu so nyoba bia firi wonsa no enwoma bia ususu se na ye bone na ema enwoma no firi wonsa no eni kwan se okọ hu ebiemu ye fiti ase afoforo wate akoda bi kotworo nsohwe wo feliye ne sayo nto ka che ne maame se nani anyi school ho ebinom sisin kete reta so se dabi enwuma sua de ka eden nanso so no se mate ahwea ne no enkyere se mente hwi mu no mensode o mesen sua de foforo na mo gidie kese se metumi atwa nsohwe no na matoa me school so saafo no omusin kete no omudi nsiyo esa ekọ school no biemu no orofo enoma ya defo. We are starting over again. Mama papa, medical kacho say ye tunu sre eni abasa. Ona wo tie me no enima de krontia enwoma bi ekura no efiri ninsa. Adwuma bi ekura no efiri ninsa. Wodofo awade papa bi ekoye no wonim de ntia awade en eguye na me ka kire say abuburo kosua eduru ba bi a ade beyeye ensaida enu ntino fasha otrim na start ne foforo na ofiti ase foforo a me wogidie kese se krupo twedi ampoba se yi adom obeton super e de aguso ama wo fiti ase no a wo fiti ase foforo no wadwuma no ho no orofo afi we de mfaso beba adwuma no mu ama wo so watumi asre e de agu afu so enu tie na Oforisuo Aboagye mafutuo no se where you stumble and fall no baby a what ye no fitiase no so de wate na so ye wadwene se be fitiase foforo a be siwiye na su kraye. We are going to start over again na minim se this time no be siwiye na esi okra enso eye eye me modofo pa Yaw Oforisuo 19 the nation sanker radin show ontre wahiem na bi ada bia nim de ni free ba no kosunya bi na yemfa ma Ghana man ya afutusem de nga Ghana ye ma award a na nka every year bi ai Sompa Asem Mpe Nipa amfa na nkom ne ye ni sanse wa wudi ani mu amia bebe no nim dia ye de kofa afutusem ba no soro de achew ayenso aye ka bi ne so nim dia me edom masuko nso so no osoro de acheye tima ya futusem beto a Ghana eneme ya ye se ya no nko dokra chen stories aye de ba san se futusem ne modu start over again wo ka se nyamra hopa na ne yempese ya disun be se program no ana wo bibi aba futi ase fro nke nipa be su start over again yaw ensem asa asem na wa boss on de nkofo bebire ade anyame de che o mo ankasa o man start over because oye ba ko anye ujato yes baba ko na anye ye no obi nsa ne kura mu nti na anye ye amana adwena nko no ojai to no ko start foforo ne no abo ne fom ze etu de ne wo de ahefia ba efo so mo na eye no nanso na nte za ba ko no start location no na na emu ano was a san location na nka befa wan hunu ne se de ofiri se adwuma na na enye no ko select adwuma foforo ne no nzo afedi no nti no na brabo na ye miserable ne wo su se na me msa so we manye ye obobo so na ase nyame adi ne hwamo nanso hunu se abrabo no awurade timi buo nipa so manipa bo nya right location be yo se awurade nso ma Abraham bianzi otine maame na busuya na jane na efie onim se ho na wo so obobra no obobia emfa se nya awurade ne no wote na wote se o ka kire ne se firi wanna ne waja busuya ma kadachi bi Abraham bebo awurade so bo ko start over ko betra vioza amana za fie de uye bibia emfa enu nti na emfa ye no agye atum saa on kai kasa ye ne wakan say he need to start over again. Now start bibi again so dia then you need a different place to start it again. Go ko particular place bi amfa nti na ntna wa dia na ewo ho bia na atigata ho na nkofo nya mo pe but ho nya o makono nti nsisaye be na ade bem before you start it over again. Bibi ni hunu
na yes Awurade abɔ no so bo kuro na wakɔtena mu no omu nyina mpaboa yɛ taawoto fize kuro ni mu no omu sɔle bi afuom no omukɔ ofrefuom ba ade asa ɔhye ne kyele duale wi akɔda enti usu kɔtɔn mpaboa wɔ kuro mu a ɛmfa ɛno nkyɛ mpaboa tɔn nya wadwuma you need a different location sa location de omu per life omu pepie omu no omu afuom sam nya omu lie etu unya tɔn yɛbɛtɔ boutique no obi no ukɔsa akuro no yɛbɛtɔ omu yɛ fashion desires omu no ne kɔ wear de ne kɔ ayie sankɔfo no tontoma yɛbɛtɔ opebi apam no de akɔ ayie kuro bi ya starting CC estate ɛwɔ ne ton cement it is what on wo ba bia no omasi omu dan awie kuro da dem bantama na ton cement abeze ni baze na ento da bia ne omu beto no omu go alteration omu ntomo ma but wo ko sabe palaku wo tra palaku ko kongolia afi na ngofo osisi adan to the cement ne ko ope wo ko start over again na definitely ebefa vise ehɔ no de adwuma omu ye no omu hia na ka de no anokwasem o nipa be rati we ase ne ye bereza nti ayete se nyame tan ayete se ye nkosofu bi ho ayete se ye nkwaduro so ya dwuma na ye ne first amfa obi na ye by location nkoa ama adwuma na amfa we need to start over again we need to change our location ni etimi start bibi foforo se radical shabram se fro na no de abusiam there sometimes wo fie wo ya de amfa wo fie wonyime ebesei de so okotena bro no foforo so na etimi nyam o mani mra o mo so na oto bedi na o ma baby enkoso ntra wan start over again problem aya ya na mu ani and bia ni Awurade wo problem no ya wo school ni bi tnas no akora ne bongoma pa o ma me gini di papa gini di won do kosa aito nanso ogina pieces wo sa aito no ni e mane ne international school for koye exams JHS1 no watimedi wo musu nkunim sa akora we three exams o be da fail ya o ma me mo wure hye ni mu na akora yi ko e no okotwere nsohe ya nsohe twie ni mu no akora ni nimsa ne eba ya no watwere twa aboro so akira afoforo obi oti kuro nim ne mpata mu abusua nim ne maame no enimsa me bayi de oyi 8161 na dia ba fie ya yako maake ba ya akora na feli eto asomu ano dey owo skum gra ne nsohe nya wanya e wo fom kora no eye 90 ubenya 99 98 100 over 100 sani ya de manu andi akora we se school wo mu nyina ekokora wan o mani da so e ba ya ne o kire na de wo school ni anu nu twa 40 over 100 no onu mu matima pass akwa na mpasse ya o mu ko a e fra baba na Elizabeth ni enso he ni kodi ni wo ma ke ama no na yire di Elizabeth na yire jana jina japade nyina papa na ye depress amada name into what din no a wan go hwe ne wa twere wo twemu na sen femfram wonimzi otua oba bi aye no bone so ka e de ahye obi ba fe no start na brabo anan start over again na di we yaba ya kura ne be ye na ebuse metwa na we de enti e ba so mo kwagyeje na damfo ne kwagye ne o kire na de kwagye na wo twa onya school kama no so mama monye mama ne mransa ye ngohwe no cafe bia we mu adwade aza me de avedi eduru ne de ba ya akwa na mpase Elizabeth ukodi agura na de bi wa start me masem on na asem we de a teacher for ntiase ne headmaster ntiase eno mutu akura ne for say you need to start something again akura say da exams am train school me said ya munim zametie ne matima failure me nkobiem school na na emze mpe me ho na eche timi atwa chen kura wa bon chen ya pass akuru kura atwa ne de na me se me nko wo de mfam go sua ti ya me school ne de mo ya me yira na teacher ni ka chere mam se oba we pass de mani nsua di ma me ka bibia bia wo na do ma chere ba we die minim ne wo ne mu me mani nsua di ma okay awofo se mbe ya mani nsua wa kan no so ope ye be de no teacher ni se da se mo hwe no kra me hwe me de minim ne wo ne mu ya kasa nwa ye ja to teacher yi convince wo kofie won sra hwe wo convince akwan so okay o me school mu biem
be do so mo koya omo de ne be fra no wo ka de na agreement obeti ase so ni junior for ne say kwotena classroom amo makas ma failure beto om ena ye na ni wuntu om person but ye kwotro de obeti kwotro de am frɛ me ameba so obeti ase de a teacher ni onim ne wa akora no ase no nko ala de ya atu ya wo ma kwotena ase de exam te she pagya baya omo ana omo ti school no na ese kire wo akura ifri he ya wo kire omo kire ma teacher ni bi so panyini bi o ma ka exam na bi no ono nso se na yire eja no no akohyi oba afufuro bi oba ne de ni kunawu odi ne fie be hia ne dada ama ne ka exam na ne dem onsi exam na ne fom ono aduane de fie de bre no oba no so de Elizabeth di papa no so afori ama oba wa be yi na free yawo mu to ono so hia din Elizabeth no se Elizabeth atwa so wontwaye so ye good so onye good so nya bi wo 100 achi angode ma no okay ebede adwade na correct teacher ni de so onim ne wa akire no se man kasa oba ni nim ade achia me nim ne course e man ko bia na sam na wa depressed e bia wo try exams no yare me nim ade kura ka mo ma mo be ya tena fidie na mpesa beka you need to start something again start afresh e man yesi na ni mu abam me ko adwuma bia man ya pam me asa adwuma na ehia undia de ohia ne mpam dress fab tie bo fa bag bo atize gogosachi no na ko mbeka so ye banka so go na we producer o Sompa ko ya ni a obetimi abefa okay eno we na police di bia ma on kra pa ba ampa so yeso oba me ayiwadi una so ayo police na ayo commander na ayo hwan obua Sompa Asem Mpe Nipa na Asem Mpe Nipa producer na e kasa o se me aworo aferi obepa cho ni anworo. You need to start something again. Ya menyi saade ya ni ntum. Nya me ka cho se gamisu no. Me wo me kuro me pesini moving acting because ya mfoma nsu adwuma. Me wie je che so ma nto aso. Akwa izu pe bibia ye. Me tuma ni nto obi anim. Die na me ya abrabo be fa ma me. Ya me na mu ana mbetena agwo so na me hunu se afa ya ti production ho na mkojon ye. Me kwa me nkomo yi obi ade me ho osere nipa na yeso wo boa mo de mo bakumase abetwasini ni bia bonze na bamabu no okọ me de be piem me de ya be wuram sam de ja gomani abrewa kokuma no mo hyezo afi na ebete asi godwo so entini ye be de ye timaduru ha yaw etimi ba boys ne se obi foforo aba ya nyo obiem mo ji esika dia na mo koye nyo obiem na mi wura mo fie 1 by 1 because ma medwon ni ba ne be ko me ngon di metete me wura fie na mitu amofonam de akoni asiwo nyambotire ohwe ye ni se da krope wonzo ayese na na ma bra me de ne sa de sa na convince ma ne bi na convince me ne nya nipa be 5 ne agosta wo mu nyina asa aba nipa nso ye gigi iska so ntwama ya hon no ko wonzo ko ogodi mo aba mu ye 6 times ni etosu says wo mu nyina ba bu obi amabiem tini aya ne se mi wura via me se ni editorial registration fee we ndem nim so ye good me metua ama do the yanko we ndi ye good me kan sa na sa akoye te se yate ene sa de aye beba so wa na udua de ne me mfa ho meba me ba bejaw yaw me ba bejaw no ma ba e bi ye se sa me registration fee be wa go dia 20 cedis 30 cedis me de ne sa am go dipa ma betua am go ton fon ma betua na ma nya o mu nyina na o mo ba ye ya wo mo bae na afedi ya director radio ni madwuma director radio ye good o twa movie na perfect o timi the stars basi ye ntwa bo niska mi wura sika ni o we krum antifosu ya nyame nhira o one ne ba big joe na msema mene na me ope masem pa da bia mso all night ni ade ndo mpe masem na msema mama menye obi a me talent no wo bo am wo be se twa movie ye pe 40 million pe ye nya sa me 40 million nyesika na de pe on pe aso ma me ne hwe medin was untimi be mo ba ompo bi obe guarantee no onye serious na ye ko fast of panyi bia no nso dwon bi no be guarantee na jiska e ma data sam no ya be nkwan aba o de bigger quiz aba o de buru fifi buru kutu aba na se ayede ye hu o moda ye do ma be fra ye ko etwa movie wie ne ye ko ye premier ye lunch ya na ye 15 million ye ka ba ye be da etua yawo me started say me ton CDs no me ton kakra be 5 million be kan ye nya 20 million data na hwe nim guase e ba o de 20 man sem fan ko mama me na ade eche na paba moko ja kaka 20 million da ho ma me hu mi adare tawe o hu mi adare tawe start again am no di hu nkomo no
ya wa fe de o tweme amene busa me oye ya no so mu ni bi ba da ta na ka yense be mehia ni bi ameche no me de wunti na me de ma se ngo bebo am wayi no no so amfo anuru ba bi o kwa ameche no ka sa na ojai to ya wa fe de sini no ma be mabu because obi aba ba bi amaye sini de ayeka ya fe ayeka one day mi wura madam for dem akocha na Thursday yawada madam for ne de yaw ba for che ba for goso TV kura mi ni bi wo me dem mi du ana ni TV atikopo ebisi ho abroje yi yaba izem abroje guri yaba izem sede kwa apai sede kwa omo ba advert ada ya na de chinya omo ye audition nam se me sinina amfa mama amefa ba foforo you need to start again pie free you need them wa obi amekocha me bi get ya to say am we mani to we nso ma say pie kwa ku kwa e kwa manfi no ko fa ba gede ntade me ensa shem me ba kuma se culture center sometime me see ya na mura ho na me toso 175 nipa ba twire bejime twire me din wi na me na madum akohia da eta na oba ye twa movie ne ye de ka na oba ye no om na asi se om ye editing om studio ofrem ye kwagu ha o man ye nam se mbawe ndo se ye beboa ye so na ye editing be da fo mo na ne mkoda ho manya nipa e ko ho na makoye audition na maba koye audition na maba afi de go so ni no a yamfa na nto adwuma mu wan ko school no wawe ne sede kwakwa the whole Adum TV show makohia na mama brand na nka mpesa mbetun straight on eje me owi o de madane ne ba on ne tumefo ewie ya masheshia ofa yumo afedo mu nyina be fan comedy first me ni paketwa ya ma miska kakret mi han dan okuruma ya chem TV ya chem darling me bon kakra fast ye na me de ye ni ameye ya afede madane kumasi ni you started again. I started again. Zima bemu bu is 6 times. Ni otosu kwa nkwaje bosi oko. Saadi yo ni me yimi ho afiri mu a. Ya ne na obi tie mi Sompa TV, Sompa radio no. So you need to start again. Rebranding no. Na sini na me petwa manya. Na me first sini kwa ne so akọ the comedy show. And fire. Ewie afere me na mabe TV am ye presenter o Royal TV. Aside no afere sini fue na efra me am ne godo ngazam nyina jeje. Edima be shem mama bia woton ba yere na ye pamo no emfa ho ngwaduro so ngone nam se ye mpira obi ba bia omo kire o se kone ho be kwa akofa ma you need to go and start it again abefa ade na emfa nkwa no aye bone me terms ba ko no me se me nkwa no aye bone osimi ye dwamanfo ndi na awurade mpema se obi nso afo obi yere so sela waye ndi me nkwa no aye mfo nso start something again bibi betimi asi niam bibi betimi akoso emu aba mumu me na me bi adwuma pao na adwuma na duru se na adwuma na tofom de ma ni wukra se nipa behu nipa na mbe so behu no no ana oboafo betuma mo start biem ntima ni hu you need to start something again ya no futuo ni mu odu pa futuo we no ana nipa betwa bi anwumere nipa betwa bi anwumere futuo we na ade abanne no nkofo we ba hu nkofo besu ebi agya omadwuma nkofo gya omadwuma because of ekwanya kemefo fa so betu no no wantiase wadafie su abremu nyame ama ne mpaibo mu aheda kura di nyame atem ene wote ne ba bi minnim nipa bia yetu ni firi asafo ene oba ahojo ensu ateche mu twon oba na na se pe 5 minutes emre me na tena ateche so opede a otena ateche ni ma no de wo ye ni fita okire obi wo ha ateche ni nipa koro ma duba no akire o kaase bonzuom bonzo ye nice ase ho na ye na djuma ohia na udi anoje ka ni nyina yo se ko obeba na ma ya wie no ode afa ateche ni makoye oye wie anu ode aba bonzo ma be bo ho beba na esi ho na wan na aye ofita djuma na obeba ni anu ahoro they don't know the praise obeko ka na bebo afo ohun so manya ne mugidi o ya osebra no ama direction no na ateche na abu of me sign na asa ateche nko o se abram we anim he ya mesere wa abra ampa so obi antimi nya o ka ne ma de sa afa de what ma bia me na nya sika afele and the mechanic wa afele ama afele uko ho asa aburuchi ba bia na ya ateche no amenne watima go to yeska am ya ton land na de amana o pipa da so ahoju akire he ya plot board ne watima to and so one start again and o yesa me ko bia me abira page adu ya pam ye go pe ba bi ntina Ghana de oni ska asema mobo sa na mpanyifo ne ye ya nka abrabo na ye den ka woni pin you need to start it again who aburuchire udi scan ba wase adi oyira di omanu adi wa metu scan no ba sela awo akonye de kwa abrochire no abrochire na ma o se scan mo aba mu you need to go back
you need to go and start things again over there. Now if you sound so be peja dan foforo obebe bi obrabo be you from start again. And as you know futuo we so a ya me can be biase betimi the time na pon because en some e furo manu sesi a emo abamu o da bio osofu bi ka cho se ni osi peja ba bia no wo ni ba bia na dan ne tie aye be ka se wo extension ayi ase ndu ontum video na ateche bi ade ni koma ne afedi aso na be ye fe aye kra be he nipa abamu che kane no a anka you start again. Kamu abamu muda anokwasem papa bi akodo kokko abusuya ase so o masa asole one day pesa ya abusuya ase ya gini nyina firi nsem papa ni tu kwa ko obi kurom kwaji obi nso so ya me enche no eno watima ya awia me ya cha am wo eka so chen abusuya de na omoje ye no you need to start again. Mema ofu ibi mu abam ya woti konso ihu ya obi betima da na obu nsam ama waso ya fi konso nanim encheze amade ko ba bia na ya na ebeja na apam afiro ni be wo mo sa be media na mo ameja no enfie bi no ubedi sike mu oduro enti na eba ne sa no enti ko ba fufu ko starting again ma bibi hunahuna mu obi mfa ne 2x4 no ense osoloku aba no go osoloku no be ma yie na se ayede kokobo na bia na ho na abenya aboafo am ma to aso am akọ start again. Nipa ya no omenam wiase na ya bofo abusuya ye womfo aya bofo oman na yatim ni mu nipa aya bofo enti so aye ne na anye yi a emo aba mu na ye hye onkuna wo Sompa Asem Mpe Nipa eye Sompa FM anumire ne say you need to start again o store no ba bi esi na ya tu no pe ba bi foforo na start ni biem ampa na wo central market na wo store dan mu kese na ya ba ba dia firi nsam fa kogu table so wo man tem wo e kine be dan boutique ko ye ne foforo memu obi hunahuna onye kura wo Oforisuo wo hu nim de ne awo metia memu obi hunahuna ma chede ye hu me we adwuma wuro ye won ma chede de me ma hunahuna me hu timi ye adwuma we ma tire resign yi me hu adi tu na me nim ba bia me ko ba ma yi me hu adi because mo gidie se osoro agya me bibi wo se tem bia na me ko ba bia mtimi start bibi foforo because TV mo bi buzam so what me free TV we ko TV e wo fom se be ye dey enam se nye TV na ko peja me ma chede na ko peja me ti o se mko ya chede no adwuma na me na ebesi ampa na misi sompai enso me ye kokko asanke de be kam ya hye saa ama later na manim na mo so na adum eti ya asam no nya asam ketwa eti start again sempompo bo kra na wo kafie stand up you need to rise up come again na pompo ne mfere anokwasem mo wonu za wo yare ntimi anokwasem emfanya kokko asa na ona dem na yare anyo nka wa za kokko zaji dan o muna samu come again revenge 10 you need to rise again yeah okay anoti odofo ene Sompa Asem Mpe Nipa futuo no hit ya bem papa e de ben na wa bem ebu wo odofo na dodo no a kan enti wo de wo ye wa dwen se unye bi enna na the nations as anchor e kan no odofo eduru ba bi aye tutu amanfo wo central market no eduru baby ya ji amanfo so to free wo munsem wa bra wo dika no dodo no ana enne se wo kan wa bra bonsem a kire wo a wo wure beho orofo ebinum ya o madwen so mbawi ata so every se o mo adwuma di o mu dia wo Kumase mountain so eye dwadie eno tie tu wo mu ko race course no wa manam wa mu amu okoto onwoma wo race course no enne sika wanya no se ye ni free central market ena wo ye na adwene se media ya 2 minutes mesa kominchi mekomakura ase a orofo kan kwankwan kuduru se ye o enu ntina meka kire wo dede bi na anwumre se orofo hina ne yedi konsuo no se nsuo no hwie gu a na hina no emmonko ade na ani da so ho atuma ye fia orofo na entiti yo adwuma na sey a wan kasa no unwu mfiri wiase asase so eno ti fo hye wo hu kura se buburo kosua ade ebeye ye bia no orofo ya na ensohwe enso ewom you need to start over again fitiase foforo na seni akrupo twedi ampon obeto ni hira ne super e de aguso ama waso wabrabo enso aye promprom Sompa Asem Mpe Nipa no 0554931131
0551 931 0548 931 0548 931 or for yen fitias ye foforo na senia na kropo twedi ampon ni nshira enso ebetumi aba MC afo enhwe call mame 0551 931 hello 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 baby afre wudi ayo no kwajo supesi yenti o momado ya jo su eburu katachie na never pay what if you to if baby we when innocent was who me ka se me o mamba ka se me 1 minute papa phone and take it over boy see over the telephone I know 11 you know go to it you want to do something in the town but for that town boy see papa I just share it more the part is our boy it is no this and the only being water not you I get it talk to hello yeah yeti we hello hello 0551 931 0551 931 0548 931 yeah oh my Ghana enwumere bia menim na nwoma agi agu o man hello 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 ekodi mo check TV na ve se kwa technician phone bi ni fi ha ya asem o ya asem kesi o hello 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 baby afrefre udin acha Kevin Kevin yenti o okay ana sama maka no so e pan na ka ta sama sepan emwe bi etwum no enyoma bi a wo ye a wa ambo wa brabon and what say this time we started the baby I would pick up our shubla next time na ubenya stadium I was way on shisha come on Sarafaya Osika don't go back with shubla name by chance for Bonnie and Mount Madam Wasi no key Kevin no 0554 931 0551 hello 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 yeah I will be telling you what I'm like Penny Pie and you for me and the other day I'm going this is part of my show also you quite out your own so good yeah that's what come in 5 okay oh hello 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 good evening my you so burukata che baby afrefre wudi me dey the Asam one ka se fe buakwa yeti o ebe mena nyimre de mo sam na mo Canada in fact powerful pa me ne ma na penyini pa meza no
Now to kind of do was hey powerful message plan and go for every reason son. I'm say yeah. Go for my dream do studio. Say if me free hand no more I call a back maybe an man temon can you lady and cause you made piano with him. Yeah, my dream do pa obi no mo se nipa obi chemu nipa no me ya ni bibia be yi. Kan go po nhira mo okoso. Amen. Okwa akra no watie Sompa TV. Na da ya ubenya e wo decoder no so Sompa TV. Na se okwa Facebook a nyame yadma TV no beba. Mun kama comment to me TV no beba. Hello. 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 Hello, good evening. Hello, good evening. Majo so kadachi. Zacho pomo ya de Sompani. Nyame wo tumi Sompa Asem Mpe Nipa Oforisuo Aboagye ni. Ane ofo TV no ma o ye de bedroom ko mi nche TV no ma. Ye montamu chuku penifo di ho komo. Ya fe mo sa me TV no ma. Ti me mo kan na so. Me radio so atenti me TV ko so me transfer di ntema. Oh ebeba. Mo fa pa bonta eche ebeba. Tien o yo. Ebeba. Why? Yo, mpacho yo ne se da wase. No, Ye mo kan na ye binti. Nye binti. Oh. Papa ya ofre yi wo hwa onu a wo hwe TV. Ono so so na radio oni bi. Nanso wo hunu se time we afutu sembre. Mama me bra ho papa. Bibia ye mre. Hello. Yeah. Yana ka ba. Wo koye. Yenti o. Enti jana we kan se to mo mu ba ya. Okoso eduma anaso ba yi eduma bibinti eduma na kulafi eno aje se mo abugu se mo bebe to tikiti emema kuna na amatem ya bema ofe ka dinga jura onti wo yire ementi so na samwa akoko to ba wo ya ba be chu wo be fi mo papa wa sun eno che se mo abugu eso be mo kwa samwa mo akwaje na to koso. Okay. Asem hello. Hello, good evening. Majo so be men na baby afrefre udin. La che FM Prince me ka so fre biana. Yentie wey. Na me sham no program wa yep. Ma de. Ye station bia no be na da o be cheche. Amun kese mo de kaja obi. Ba adum ni so na ba to mo ko to je lo mbom pa mo bi mama tie fo nyina okay ni shira pa mo re bia mo de mo tie fo sa mo so tie mo da se pa ni she mo kam mo di ma pa mo okay eno ti e wo se ufiti amfi ase foforo e ma bambuo enye wo shebre ento adakam hello baby afrefre udin katachie ani ka chambato ya frame kwa bna boate me ka ta fi jab mi atmo so eje nim yentie o papa me ni jo ho pa kanya mi me ya be ma o na mi sha pa ni jimi hono ntia ya da ma se o falum ban so me tana sempa ne ka sa ya mi de na ko po nshira mo pa ni mo duma pa mo bo na men ka mo okay hello last caller hello baby afrefre udin Brantia atopelesia ajen so odifo azaya koko hwe no ba wonjo ya obekosisi aze no ade ayo ne fun nya won trofofore no okay yempe last caller ya Asem Asem kese pa hello Rigiro majo so be men na baby afrefre udin nyame wo tumi kese pa median wo va trifu no okay ya ko pon ondo mo no na mo futu pa mo de ma ya ibaniam fato priwa so nyakopo nka mo na mbre okay alright okay aha ana yede Sompa Asem Mpe Nipa afutu sem no ebesi ena ye dwoada orofo ema wabamumu se wabamu amu kwa na se wo show ho den
show sapo munsuo na mo fansa nso da miri fam fansa nsuwa no antena mantwea na wo nipa bi afiri wo nsa wadwuma bi asɛe no sɛ wo sa akohyem kana na wo somudia odofo enwoma bekoso wate na de wo ye na adwene sɛ udwuma sɛye no nti no obɛsere wo no odofo obehu na wafadi o eno nti ye ka kire obi bia sɛ wabamu amunku ade a you need to start over again na so fiti ase fofora odofo enipa behu na wafadi aya Sompa Asem Mpe Nipa badika ka cho se ye ni prepesi prempe ye buadu ponko mu na wo hwinti preko ye ne ati buruni asante kokko ye kire tuntum kire fita aya Sompa Asem Mpe Nipa no a orofo se ukoto se okrama ba osipata ye dasani bi ne man so si ho aboatati abetwa so no na maba so adwumaku bi adaworoma na mote yenka wo Sompa Asem Mpe Nipa so ye obi ka kira asantema wo bi kira asantema enne enkobo foforo kura so aba Prophet Joseph Mensa ofia yebedi afiro yenko ne koje krato oba ye ba ye obi ka kire mu oh David ma bantem do obi ayesi mu mbra ne ntu kwa na ma bantem sa babe nya votre oh o se mutimi dile kakra ta say nana babe mama yempe baby ntura ne nom kakra ne fan delay ya kwantuo no bye losing the rebel to the bloody losing the rebel and bemansa losing the rebel and bemansa bama breyensu memansa ni Nyansem, one time many power when you feel much, and says up in front of FDA, Aji, Judy, Graffiatum, and say, Osei Yaw. One day, a woman didn't and came one moba. Oh, Jose, and I made the Asamesio. Canon the pan, Nasana, Michiana, what me. A drain I didn't quano, Kingdom Garlic Bitters. No benefit, me benefit wine. Also, what told dear, Abrewa. And the Jumadia would di Emma Yen, sir. Yabahwehwe nsemu ne ehunu krasemu a edasem no na ya penepoma sibere medical ka kiro se ha yemuafo na yemuabem Sompa Asem Mpe Nipa so na enne obi beka se na da bia wo ba na just prophet kura mu ne nhyɛ dan ni nkomo wo sunsumu da enne ye bedi nkomo wo sunsumu na nsɛm wuro sunsumu sanse ye kwa ye ba nyina nipa san ye ye kwa ye ba nyina sunsum wiase no ubia wo ni polisi ya wodi na chie se wo ye polisi papa ana se wo ye polisi bone eno so akoya asem foforo wo dwumadie we eso pa Prophet Joseph Mensa wo ha die benti na nipa akora wo ho a wo se wo koye hwehwemu na wo hwe wabrabo se die besi atene die ntine so ye hwehwemu wabrabom se die wodi wachie no die wo ha wo fie ho no se yo maami fie se yo papa fie no die benti na so ye hwehwemu na wo dane nwomani na utimi eko ede ko wanim efiri se wiase abrabo no enna hokwa yame ya adom dawuku ada so no sunsumu komo prophet Kofi Boateng enne no bosumi we no pese amanfo te wo ho asese se Nyankopon abo wi no ye wadwene se obi taakewu obi di wachi na obi aye wadwene se wankasa abrabon o ma mobi eno na pese se wote ase sa na say you are going to start over again wo wadwuma na gu ye no na so obesan afiti ase fofo a wo se okoye hwehwemu etititia eno ntina me de se afutu se mu ebrɛ prophet memo akwaba meji Osei Oforisuo nyame nipa bibia bɔkɔ de oh nyame adom bibia deda na kwan mu tade we so afew
Odi anaba o. Just to her. Just to mamu saba. Na chama mamu baako. Baako ase. Chama de behwe. Aso ogusu ye yen kae nti. Di kan wi suwe na hwe. Na ma ye metwa photo ade abeche chama hwe wi no. Dia chere tifo nyina se Prophet Joseph Mensa nentade na efe no. Wadwen Oforisuo Aboagye. Ono akasa no menene 101. Wadwen me hopa oye nipa se Prophet opanyini ena me pese me mawiase manyina ati asese wiase na hokwa eyampa no kure senti de enti ayaka wiase nda hokwa wiase ye nipa dia nipa ne control wiase okay so wante saa de we yase wiase asetena kura nya wodeda ti de bia ya me kasa obi be kasa nyame ma odi obedi a o ma de nche saa kasa ono ye wrong okay ade achi obi nso wandidi ene obi andidi wada nso obi su gusu a wo pa aduane obi su gusu o pa aduane di wonya ya obi ebuada one ne yere ne mba yina o ma nya aduane ndi nso ade achi om ewiase ye nipa de ya nipa ne control wiase wote saa asem we yase a obenyine ache wanti we yase a obewu ntem enti de bia meka se Nyankopon bo nipa no nipa ante ase titiri ni Africans ya nti abode ase nyame di tumi nyina adua nipa emu ya hwehwe bonsama ya hwehwe free nipa ho ya hwehwe nyame ya hwehwe free nipa ho me no wote he ya na Israel na ya hoda so no ona iwura na enya ntokwa eni nti yefu atumi akosoro ya kacho se wiase ye nipa de na nipa ne kontrol awonte ase ntokwa esi keke ama ofu a boa yeden die nti na yesenka ofu a boa yeden ship na eba no bebia ship ne fa no ya to beri a ya ma ship bi amba nti wiase nipa betumi asesa wo hyebre nipa betumi ase wo hyebre woti we yase a nti de gon so nyum tuni bi to nyum bi hyebre sesafo ne awurade wanwene ho anko akire nyame wa bo wa wie hyebre ni kurawo nipa betumi asesa no okay obi hunti obi demo anokwase ye jeli obi 25 years obi ntro asema ye ka to obi so keke ama nipa bi abrabo anyene ne se obi obebo obi nanka obi ayeye na apaska nipa na amoa nti nipa nso anyeye obi nso abo obi mo obi ayeye saa na Nyankopon aye wa Nyankopon awie bibia dada bra ye wo wa na nyame wie na adwuma dia ka ye wo eni ntina de bia meka cho se hwehwe mu ya de bia ye first woni pa bra bom obi o ha se me de wiase am ba ye beja obi ye de wiase e ba ye beja e onte se bi mu kasa kasa na anokwase obi am beja obi a wo hyebre obi a wonnim onkrabia e na ye sa e ye de ntina ye sa de nti a wo su se wo beja obi ne ye adwuma pote a wonnim se wonnim wo adwuma adwuma ben na ese wo ye o kra free suro wo adwuma ne sen se wo ahunu sa nyoma wo yina wo beja obi si me ye adwuma bia na asai adwuma bia meye bia enkoso adwuma bia meye bia na asai ampa betumi asai wote sa abo asonso wo di uti na epempem ye kan hwehwemu asam a obi nti asam aka jo se oman na wotim ne ye wo mo ye research omo ye hwehwemu mo oman na nkasa mua na wotim anokwasem researcher ye mo allowance bosumi bia woni mabisa enti na wo ho a be ka jo se yakohu oye foforo wa ha wo ho a betumi aka jo se yakohu adi we foforo wa ha nipa wa brabo no eye mystery se wa ma nyoma bi ede bi ebetu wa brabo no nyoma bi ehinta abasoro a woto odi ni nyame beye achia na mbui me ye Methodist ni me ye Pentecost ni me ye Church of Christ ni me ye Jehovah ni weni bete no na eka ameno na asole ne te ho die nti na te sa adwuma na wo ye ni wo krampe na wiase nipa nso wo kra na ma wo yeye ade bia wo krampe bia sai wo nipadua eno na nipa bebre nim ebia me ka se wo adwuma ne se wo be ye kua adwuma nso te trotro mu twi ni wa ha enti adwuma na wo ye ni na be ye totobibidi sa wontumi nti sika ne bi ntoka ye woni pe bi won so a watoka ka na otoye no papa entumi nye adwuma kra ntoa so na wotwe
car ne ya na esei car ne ya na esei car no de ma no nkɔtɔ foforo sen saa na bɛyɛ wo kra na mpɛ car sɛ wo de car bɛyɛ business saa nyoma we na ma nipa kɔ anim wɔ abrabom obi si madam fu bi si yakɔfa nyoma free your friend say Togo eba omoto papa ono so kɔfa ba ya yento wo kra ne mpɛ enti yɛhwehwɛ adwuma a wo kra pɛ de wo kra ne pɛ sɛ wo ya ɛbɛma wo nipadua no wadi yie ana ensɛyew ɛno nti na yɛyɛ nhwehwɛmu fa adeɛ bia ho nhwehwɛmu wɔ asase wei so okay nhwehwɛmu nyɛ nefri tete bible mu nyinaa Israel ɔmo kɔ ako a ɔmo kɔ yɛ nhwehwɛmu ahwɛ sɛ ko na yɛ kɔ ne bɛdi sunkuni mu ana enti nhwehwɛmu yɛ adeɛ fri tete nipa bia nso nhwehwɛmu amba wɔ abrabɔ mu bia wɔsɛe not just a prophet say ye kan hwehwemu asem dia na kyese wiase se wo ye bibi na wo be fiti ase se dia me dia futu ba no a na wo be fiti ase na mefa ne se wo di kan di dwa bi amoa wo wa hwefom udwetiri ahye nyame ado obi asa aboa udwetiri kwa so prophet hu be hia so be hwehwem no mo hu kwan be fa so tu anamom efiri se udwetiri bi ahye pen kwa kura fa so hye no eso otua saa kwa no na wo hwem na tu anamom kwa animu ana ɛyɛ no kure sɛ nhwehwɛmu no ɛna ɛbɛkyerɛ sɛ adwuma na ebi a wo yɛ na ma wo bɔ ka no sɛ adwuma na wo yɛ a wobɛsa yeye ɛne yɛ first because yɛsi yɛ hu adwuma pɔte a wo kra ne pɛ sɛ wo yɛ a wobɛyeye yɛ onipa bebree hɔ mu yɛ dwadifoɔ ɔsi dwa bi obedi bia na ayɛka dwa bi obedi bia na ayɛka wo kra ne mpɛ dwa na wodi no weenum ne nhwehwɛmu a yɛtena ase ayeye wo yɛhwɛ sɛ wo de na bɛmo wa yeye wo abrabom bibi na esi wo kwan anase adwuma na wo yɛ ne yɛ wadwuma nti yedi ka hwɛ wo kra na adwuma a wo pɛ obi won po a ne kra so adwuma na ɔyɛ no wo yɛ dwadini ne kra ne de ne kra ne paa no nanso wo bɛkɔmu no na sunsun bi na ɛhante no okay obi ha odi dwa na ɛyɛ ne ka ɔbɔ ka nyinaa no wo bɛkɔmu na obi di na afa baabi ɛna ɛsɛ no ananso sɛ ɔno ankasa ahonhom bi edi n'akyi obi baabi sa sɛ nti yɛ wahonhom bi ɛsɛ adwuma yɛ wahonhom ɛsɛ adwuma ɔkanipa ho deɛ nti yɛ wahonhom ɛsɛ adwuma no sɛ yɛ obiara ne abusua ofiri mu ne fie a ofiri mu okay yɛ wɔ fie bi wɔ ha yɛnyɛ yɛ wɔ mu saa fie no yɛ panipa bat yɛ mpɛ yiedie nti sɛ wo a wobɛyɛ yɛ wɔ saa fie no mu biara wobɛbɔ fam wo swale na wo hwe fam wo swale na wo hwe fam die nti na ma saa de no wo ho ye kyekyere abusua no foforo no ye de bosom bi ene de kyekyere abusua no saa be maka kyo se ene sika so won faso wo those time no ebre bi mu na sika so nim faso enu nti etumi tabiri gold ba na ye de akwagye ahwehwe na ye de hwe ye nim na ye sere ye tumi tabiri gold na ye de akwagye ntoma na ye de abapam ye de bia bepam chonchoncho na ehye yen ene na sika so aba mfaso sabre ni na ne yem value sika ne ye value nipa enti obi eye nyoma ope nipa ndoso woni fie sika de ye nsere enti saade no so betumi no so sole a ne ehwe ye friend sen nipa no so ba o masika ma saade ni bi di wachi e be de nse obeyeye ye wabusua bu ho mo de ndie beyie we anye ye de aye ma we nyeye ade na ese ye ma we yeye na abra mimi nipa se mesi ye ma kura nyeye saa nyoma we nyina kanto e ma nipa bi a ofiri sa abusua no mu no utumi efro no wasan hwe ase ye wabusua bi ho a na ye fie anase abusua ye bosom ankasa ene ye gide ba omo ho ban saa bosom no se ni ode bosom ne ba abusua ni mu no ewu afiri ho enti bosom na nko ana aka ho amamre nkoso nti bosom na aswale nipa na ewa abusua mu no so okay eno na obi wo ha se mesom da no bostumi bi ne meda mesom da ye bi na ase mitumi hu se ahonhom bi di machi enne ko fasade nyina ba enne fasade ne ba obi wo honom kura na chese saa bosom no start kunkum wo mo nti hu se obusua bu ha wewu ne acha 6 months na we da ho acha 1 year na we da ho ewu na omu ni na ye saa nyoma na de ba eni nti se hwehwemu amben wa wo be wa adwen se wo du nim de no onyansa bebo bra but emfa
na wu nyina no no hwe wonim sɛ ye onipa bi mu a me no kase krom ye kuafo ɔne ne dia ne sɛ kuadwuma nko a na ɔyɛ o nanso onim kuadwuma pote ye bɛma na yeye de so odua onim ti wo brɛ wa abrabom hwe Oforisuo ha sɛ ne ye brɛ ni sua na nka wo mu anka adanse ɔmo a yatumi a kyerɛ ɔmo kwan mo nya baabie gina ekuafo a ya ma ɔmo ya kyerɛ ɔmo sɛ wo wadwuma nie we na okra ne pɛsɛ ye a wakoye de ayeye so wanhu akuadwuma pote a okra ne pa wonyeye wadwen be se kokoo na be mo ayeye no so na be bɔ fam ya asem o yes ya asem o prophet akobara se wiase die mu asetana kra no keni kwakra ke nsahwe o hwe opanyini enti na obi betumi aka to se wado kokoo fo kakraka enso kokoo ne nso kokoo ni nye hwe che se kokoo a obi kura 10 acres a oti bi abeye 20 bags 30 bags no onu kura beye 40 acres papa no oti 50 friends 10 bags mai bi ba me nchen won kokko oye kokko kuani oba ya me hwe na bible no chem se onu kuadwuma ye nadwuma ba ne de ni nye kokko ono ne de ni omo ye bodifo ton me kire papa ne se wadwuma ni e we ni adwuma ye se oye papa ne ko ya no ko start adwuma no within 9 months na papa ne sidan otwa body no sidan eto moto foforo soko de be kire bi sa me makolai wasi na se sika edi machi na minim hwe wan hwe ni ya obeka se bra na obo na eno na obo no bra obehu se anya eno ano waka kire aniti na obi mbatumi abanyini na mo amobra enye se wa mbobi ode na ho ode ni nim die ye bi nanso se ye betumi a kire wo se adwuma na wo ye na na se bra na wo bo no enye wadwuma no sa bra no wanyini wabɔ nkyɛnse wutiri ho afudwene prophet na just ebuasia brabo no se wo ye hwehwemu ne akiro kwantrodo no a utumi kɔ wani mu enche ne wo ye o ya opanyini mama nipa bebre ayeye wo ehwehwemu ya mama nipa bebre ayeye diye mai bi no ne mba omodo kokoo ono ne mma mema mpanyfo omo wo kokoo omo so mo wo kokoo more than 60 acres kokoo ne nso eso abasa oba na me so wo kuadwuma ye wadwuma na momodi enye kokoo wo de ne ye emufuo me kan ya no ne mma kwaje asase kese no mo do mo sabra na bibi mu no mo to no 1050 one bag papa ne so munya mo nko a 180 bags ko 200 bags ko 200 bags me na metwa na papa ne ba ye ode envelope brown ma me ko bie mu na ye 160 million me mfa wow manya hwio me kire ne keke se na dwuma nie kire ne kwan no me kire ne kwan no okay odofo ye ne prophet Joseph Mensa na etwetwe nkomo no empempi ya na ye hwehwemu wo edwuma ya sentina madika aka atwo se Sompa Asem Mpe Nipa ko te peken kran ne ene ye tie sim pese ye kire kwan no se de ben na wo ye na de wo ye no eboa wo uhunu so uhunu sika asem so ye hwehwemu na se bibi di wachi ana se bibi enkoso bibi atechema wa obrabon ema unhu abrabon no so aye hwehwemu na prophet nkyerɛ kwa no a obetumi adiye prophet pempi no ya na ki abusua de ka afiri mu aka mu yi ka wotehwe a ɛwɔ sɛ umame nwua ba bitimi pagya wo ɛwɔ sɛ wo fa bitimi so mu na asante kasa no kura bɛsa atimi aka kyerɛ sɛ abo bi bɛka wa ne firi ntoma mu ɛyɛ ampa sɛ nipa sɛ ye nyina no dodo no afirifie nintina na me start me ka kyerɛ sɛ wiase hye nipa nsa wiase ye nipa de asa na nyame nwune nipa enti utumu sɛ etimetim ha ye wo sisi yi na ye kwaye eye nipa na ama na ye kuro anokwasem wote ase nipa betumi asɛ wo abrabɔ abo bi bɛka na efiri ntumam no wawo nua wawo maame wawo papa betumi asɛ yo okay enu ntina de bia ye ka sɛ hwehwem no hwɛ enne kura sɛ nka wo bra wo hu nka betumi abie phone lines wa fa nipa miensa yen hwɛ na abrabɔ ne adwuma a ɔyɛ bɛboa no ɛma ne free okay sɛ wo bra okay ene yenye ne sa na prophet wiase ankasa no sɛ wo ye wadwene sɛ wo hira wo di firi awoye na wo de wo mfa ba bia wonya hwehwemu bia prophet enipa ebetumi adiye
eni omu niye no ye fa no ha mu chichemu a ebe yesai se wa ebia wo se me de me mpan hwehwemu me de mekoso aye de me ya na se bia me nko ba bia wo betumi abobra no all right na mum ahawa wo be nemu no ene ne doso okay nipa bebre haw na nko yo defo nanso wonim se haw nti ene oda prison amanie bi nti ade bi a wanhunu se eba nti ene oda fiase ene oda fiase sei no okay prophet amanfo ejina homa no so pa wodofo wo abefre bia no ye pese hwehwe wa bra bom ma wo obebo ni din no akade opese ye ma no no okay sese obebo ni din di opese bia me pese wo hwe adwuma me ye bebo adwuma ben no no ye no adi kan aka ni na okay 0551931931 0551 na 31 0548 na 31 na yenko enhoma ne so hele pacho prestio masaba bio wani o pacho fen prince wo ya adwuma ben pacho majuma de nkini kana kasio yetibe bisa tu abula nya da majuma do fe de ba mpese me hu ajuma poti am me de ba biafe okay prophet also pesu hu ajuma poti ana pacho pese busa prophet asem ba ko bi on kasa ana 3 days ko dai ko madam fo bi no ko faka ko driver ni na menene ni na ko faka menene ni na asem ko jano na ya ko share them to be by menene me no bi an free mu de ena nura me fair no ebo na mane okay o se ampa ko faka sa registration number na the same thing but idea uma em ngwa se me koko du fie me amete me blue na yakum kotre enda me pa me bitiko yakum kotre bacha kotre be papa yakum da be bitiko yakum da president the prophet kan your friend is a wo de edwadie ye wadwuma wo de nyebula tu wo de edwadie ye wadwuma nanso wo edwadie na ye wadwuma wo kra pa ne ya danse hu nyoma ton unse ye obi mu ho mutumi ton te sa building materials bi te sa cement iron rods propping materials ono ne kra ne pesa adwuma no okay ena two ono ankasa side ne maame mo side no there is a spiritual challenges bi edi wo mo so nya ono nko a na ade ne ye bayie na edi wo mo so nti mpagya e fre ni mpagya eye den ma wo mo ogina so abisa no praise ogina so ko ogina so akebisa no na chese mpagya pa de ebi ni ho ehwehwemu ankoso a Asem Fufro 0551 0551 hello yeah Peter Peter ni asafun like and then me be hwehwemu ama wabrabo wati gina so mo na ade Peter wo ya di adwuma nkasa adwuma nkasa mi shi aye carpenter adwuma okay ma fa aye adwuma ye to car decoration so to car decoration the Bible is so me and you man. Oye. And we probably busana no. Hey, your friend is saying Peter. Or no edwadie na adwuma. Edwadie. Ai carpenter no kroye ya nka am one to say edwadie. Okay. But ono no o man ani nko car spare parts. Enye decoration hu. Peter gina so. Ono ne de na car omo deal with spare parts. Okay. Ena ye na adwuma. Onum se Peter ti hoyi nkoso owo no nkenye ne na ese Peter yeye nka wa yeye dadaada but Peter so ono no so side spiritual challenges di wo mo so nti ade bia yese omo fa na easy no ombe bra sa no mo life ne tie ogina so abisa no Peter what the odifo kan no o se me pa me musa wa no yie ne sei no prepa odifo se meduma tiam ni mi sika tem de de me bra de ni bi asi ami timi ye enso mi wonu me ho sika nyoma be yie bronya obetumi abaye Sompa de wate yo no okay manfo nyala ne so aye hoto pa hello mba jogo ni kaja chie we fra wo sei kwa che fem kwa sie bam ka se fe to tukuwe adwuma be na wo ye
Actually, construction. Where dey? Construction, mason, What to be an answer or cause one mortar? Because one mortar and some to be here. Send ye no yeduma. So we cause one mason in the atro brogo dear. As some friends saying, hello, Peter, or there be only Peter. Hello, Kwasi Aboa dear. Say adwuma no ye na bia nye na adwuma ne krakra mpɛ say adwuma. Okay. Nti waye adwuma ne brebebre nso ntumi mpagya. Ono ne die ye dwadie. Ba onu dwa odi a ne kra ne pepa ye omom ton te say mobile phones ne ho nyoma. Okay. Ene ye na adwuma. Agwasi wutie. Me pa tumi keeper. Ya say je say mobile phone ne accessories. Na wotonton nyame boa betimi akɔ na wa wakɔfa wa de. Na wasre asre na prophet dwetire no so ne asem no obenya sa eyen kakra akra okay on se wunya hunu ni se ya no wahu se ne wutu anamo na fa okay akwasi gina so ba chu mi gina so yes say je se oton mobile phone ne accessories no nyame bebie kwa pa de ama hello hello yeah oh hello hello ojina so on hello Kwasi Aboa na ni gina so Kwasi Aboa na kwasi ya wie hello Hello. Baby afrefre with the man so kakra wada Roma Friend Kojo cassette boy. Kojo yenti o adi adwuma na aye But you're driving right. We are driver ni But gina so ye hwe say driver ni ye wadwuma okay. Your friend say Kojo de ono de ne krape ka adwuma. Okay. Ono ne kra ne pe. But ono so ne kra na pe ka adwuma ne nye ka nketoa. Okay. Ono ye omo mu yusu ti say tipa cargo. Sa na ne kra no adwuma ne kra ne ya obaman ono ayeyi eno no. Okay. Who gina so? never saw ni gina so far. Je say okopeka kese ho tena. Edidimu a nyame ma obitwi a enche wo se wa wakọwa de no ye ka wona wate enti okra no de peka adwuma na nye ka ketenkete eno ya asem foforo ye konko yanim ye kokko yanim hello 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 ofa ba ko ka ho aye hello Hello. Fani pa baby afrefre udin. Professor in Ye fra wo say? Ata. Say? Ata. E de ba ata. Ata Francis. Ata Francis. Wo ya dwuma bai? Aruni kwani. Ye hwe say ku ya dwuma no eye wa dwuma. Dwuma no mu de he na oye. Wo ya de dwuma nkasa wo ku ya yonim. Bantene ya bro. Bantene ya bro no dua. Your friend is saying ata kwadwuma ne ye na adwuma okay ono ne de ente se bank ne eburo no eye na mmoa yen te se poultry farm okay saa nyoma no mmoa omo yen mmoa nkasa saa de ni na di nachi okay ne kra ne pesa de no okay nanso wa ye kwadwuma na aya nso no oni ne ho hwe onkonanim ntina mi bisa bible no say dad na ha mo say say ono ne maame mo side no wo be bra sen kra ntumi nko wanim aya spiritual challenges e di wo mu achi ogina so abisa no kwajo wotimenka ata ampa the prophet kan no okay anu ti no ha ne de ofre no enyina besi e komo twetwe no ha ne de ebesi prophet ye fa last one ba ku gina so wagina so ache wonu gina land ye so mienu no hello ye ba oba akra mai e ma wo mu aye o ma wo mu aye o ma me fra o sei Akosian de sisi banti. hello ma ne so ayi Hello. Akosian banti. o ye adwuma bai Let's to fruit. o to ade ayi fruit okay agosu gina so
your friends say akosua de ne kra ne pe saa fruit no nyoma na ye tonton ne saa no ne kra ne pe nanso me hwa ne he bible na kira me say akosua ye saa adwuma nanso onye yi akoye ni tuto bibidi nko a ntumi kɔ nanim nyoma mienu na ha akosua omo wo spiritual challenges edi wo mo so ye first na akosua nso ye so okokɔ ya adoye okay ne kra ne pe adoye okay so be ya adoye ama nkwala mbabaawa na mrante omo mfa amada okay na ne kra ne pe na nyoma de bakwa ya adoye na ne kra ne epenini obeto drinks biscuit insuo pano saa nyoma no na ne kra ne pe mfa nkɔkye nkwala ti baby som kura ye oze baby som eye na okay akosua wo gina so de wo tonton no de ne kwan so a na ansa ne kwan ni mie ma o kama no biscuit ne drink ne toffee sem no fa ko mabu na omo fa amada ntini tietie mu an se uko baby so mu a san koda no omo ho atepa fa cheche wo fa ko che wo ne kwan ni mie wuska sem ho why akosua de true on de wawie ana de ofra no nyina besie wo beti asi fom no homa no na eja ekɔ no amanfo gina so papa Ghana for pensenchire ni o Ghana for pensenchire ne papa eno nti wo mo frɛ ye no nyina no wo a ɛwɔ sɛ ɛwɔ prophet ho no ɛwɔ sɛ wo kɔ ho na wo dane nyoma ni de ma wo tie me na sɛ na meti sunsum nyuma ase na sɛ ya na meti ase efiri sɛ ye tie prophet ahodo na ye kan sɛ Yakobon wo bɔ wo no wo de nipa nyina ka ho na asase so na dasani asesa no de a orofo fa ho abine wate also ye hwehwɛ mu sɛ kwan na anam so na ye tempon so no wasie ana sɛ branches no na prophet so ba obekuru so nyina watumi akoten na osika srem ene yedie wakwakwakɔto prophet Joseph Mensa ono ne yene na twetwen komo no prophet yemfa me no ntwudwe me telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 0541 40 39 on say hwehwemu asem a ye kan yetisi abonte no nsi ekohunu bi de ma bi mu ntumi nkomu anim de ma bi mu force nso no mu ntumi nyeyi anokwase saa na hwehwemu tie na adwen kyen so wo ye adwuma nenso na bibia hinta obi ho nso asa na yade ye no yade na ha ne yesunsun mu ade o de achinya koda ne dua yina so de yale ni na wanya hwehwemu aye krogen wanya duro ye duro pa o yale enko okay asemu mami fa number ntu jala sawa okay me telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 0541 40 39 Kumasi had a Santasi in First Jericho Junction. A one ye tena a china a ye benada ye shen crofo omu how a manie o frenoma now to swim the kaba one casabeka mekanye de. Okay, yana Prophet Joseph Mensa and a church komo was simply the Pedimedi. So I can't was a Jordan Biada. Asem bia hu hia se ye hwehwemu no Prophet Joseph Mensa ene no edi sa adwuma no wa Asem Mpe Nipa adwumadie so ene bowura sunsumu ankasa nyoma akutie nipa o odofo tu hu na mo wate otimu se nyoma na woton no edi utrimu dem sikana benyen nyina na ese menteme ho ase odofo yemfa dan Joseph Mensa nyoma be kama pa
now so what to me at the home 21st kini ke yesi ateka expert ye ko ni kutu yade no ase sansa ma me ne wan say yade da sani benya wan efri yade kuru ya 21st kini ka bidro so e na odi tu yade na ase ateka yade no e na yade ko ntimu yade otimi so to ase no e twompa na sa wo to ase no e twon ko na akoko muslim ho no orofo de betumi ya ba se be kan wato de na nwodwo yade stroke de ne ho akwajem orofo en kama ho se stroke betumi achew wa bra oto ase no etwetwon efiti ase se bon kaye no ano na ye stroke na ekeka epepe so kro no orofo se ebetumi aboa na watumi nya ahode dia orofo yare kakra kan ni din so de siateka ene da so otumi so tin mu etwetwon pa 21st connect ene dia bibidru so ebetu yade na se dia mawo yade bibre biada ye fa nkoda 21st connect wate o mfidie pa eno tien kwai na yekutu ye yade ase kumase ehwa overseas na abehu no wone Sompa TV Sompa FM na wa brusa akro mo bo ase enkran sunwa ne nkranza tachima obehu 21st connect ho 0540311311 0540311311 Roma for the group Father Martin Seba Mr. Odofo wo frɛ na Father Martin Seba Mr. se nyojo yade stroke utu ase so honam yo ya waye mre utu ase pressure diabetes obetu ase de ama wo pa orofo kidney no ho ya kanti ama wo hwa ho no obetu ase no de ama wo orofo yemfa gidie na yemfa paibo entachiri Father Martin Seba mecha Roman Father duru na make amfo nam de ama wo ba bia tonuru tunuru e wo man Ghana biada okwa ubenya biato 0247919122 0247919122 Father Martin Seba Mr. na make am for nam dia mam wo no ba ne be so do so no watumi atena bibira na OCP fertilizer na make am for nam dia mam nsuo no toto na nanom akuafo ye krado ready wo mo ene magana fo bibidie na nanom akuafo ye mam mo piafo na ye mam mo piafo no na mo so mo ma OCP fertilizer so akwaba waba won transition said o manananom botom ya idu orofo OCP fertilizer en Africa mu hanyina da bibi mema o modi atum no mudu eyekuya orofo so obetuma yekuya yo amana ye de padia orofo ubehia OCP fertilizer yeko OCP fertilizer ayane yeko tobi wa bra ye kwa agro chemical bia wo Ghana ha biada wo kwa o mbekiro kwan abefa na dia so onyoma no so OCP fertilizer na make am for na bia ma yeko pebi ento na yifu ye no enso etumi enkosoro no vigi studios ya ponto nya badi to na yiyo ene na wotwe dadie no nyina na odofo o camera wo de ba bisi so ama ayen kai dum photo ana video ana se Ghanaian film na wo shoot a odofo ani be krogen e de ama no vigi studios na make am for na media ma malama ba se na abehu won won kan yo odofo first ko street ne so pe ho na abehu no vigi studios odofo yemfre wo mo wa homa bu iso 0574715778 0574715778 no VG Studios and I make come for nam dia ma anya asem keto akra orofo tago heba mission capsule se men kan cho zewe and na dwumiri wo ba wo ba be ma betumi agina so peme na nyoma tumi awurawura ni afro mi wura pa dia na ye tago heba Mr. Encapsules orofo eduru ba bia kwaku do nsuro no pagani mu ana adwo ehim kura na adwo ewurade mai bedidi watemu krache eduru sa abre no dia ya no mo fasika ho ya na feeling no ha orofo yenkopeta go heba Mr. Encapsules no bi no mate na eduru ba bi so so ya na libido no wo fom atenka no unhunu so di mananye ode na ni nyina no libido no tim se nyoma apagya bebo pa ebema ho atumi esan kama tago heba Mr. Encapsules na odofo koba jesi nesre no odofo infections ahodo nyina da tago heba Mr. Encapsules ne bitumi aboa na enwoma enso atumi akonkan yenwua ba bia yira minim se omunde beto ade so dia yenkomra na memusa producers no minim ba bia fa ba ye monsa na ko mo de beba betumi table so office ho yemusa wo mu ansa ye jai atum no vigis ya konkra kramanfo adwadie na yakoton so de abano ya asemo wi ase ba ko ba sunsum sem ya kanu di onim the nation sanka papa na kasa pempi nyame sofo nyame difo sa na nka oni ewie sa na nka kra ho aton ebemma wani ada ho yes wani da ho abrabo ni wi ase asetena na yewom nye ne nipa pe ne wonya ho anya ne yepe ne yenya ho anokwasem o nye ne yepe ne yenya etumi bi abrabo no kofo bi kwa kuma meka jo ka de yepe ne yenya ka meka nyoma mienu kura wo TV so sisi ya ene zangu wanya nso ka nyoma mienu
Kabetete. Ye penny nya. Yan ka meka de ba ko pen ka menya ne me penny wiase nya. Aka obeka ba ko. Ye ka mienu be boa me. Kan yan pen na minya ka min sira hwe afre awrade ho. So be mma ye otumfo ba panyini. O dia no. Ka be shim. Ayo. Me bia shim. He me ba yalefu me ba de yo e shim yaw. Asumdue mu anamwo. O na o papa no otumfo de. Wo de me ba yalefu mba se na nkeji ka me wona ehuna mane me de me dada bre mu fa ne konkran mra o kwa abroche ye ko ben. Wa men de se nka me shim yaw. Nanso nya ni onipa pe na ya wonya. Kan ye pe ni nya. Eno na ehia sa abrabo na wo bo no. Wo ye nhwehwemu wa abrabo ho. Abrabo na wo ho utu anamon. Abrabo abo usi nkete o ma spiritual background hia hwe before kra na wo problem ye ntia asem bi ase wose Awurade Nyankopɔn de niema miensa na ye onipa wose ye honam honhom ene wo kra we miensa ho ndu kra ntim mobra ne mfa honam nko a mobra nko wo ye miensa tiare na yi bi to kone no wafa bi obi nam honam ne saa yesi ye koye no wadi akire bi yesi ye ko no aba obi so ye too spiritual nti honam sem na firim onde ne bibia ye spiritual but onim se wo se me kom yonku nipa bi nchenam ko yusu madwuma no ho kire no akire me se okay ene ko hu hina so mesi no ntwa proto ma de bi onde bibia so wo je free spiritual na no so abe problem di amana si yete sa na man ketingiti wi ase ayawo ke wiase ne be da ya kono am ya ko akoye ni mama nka braba fa ma ye si ye be hu se spirituality ka ho ye be hu se physical ka ho ye be hu se sabe ye soul no so ye dini ni ye kura no na ono so atimi ya mantiye aka ne ma miensa we nyina bo manka wo paade a wo mmere ni wiase nanso obi a wo bebe ogina ne ogi nyame di ye ni too spiritual ne oso ne won kwa so ye ni too physical on de oba be bo atwede o kedeti a ho ye tobi o de akodidi wona mu di no no ane hia no ozi asori ano ozi nananom wa no ifie so woni bibia ye ma ne ho won de ne de an sa de chen okwa aduma wa begim no ayewo no aba ne ba bi ne onim spiritual so do bia mpaibo anye mpaibo ye obebo dia eno ane spiritual ne onim se wona mu ye ko obi nche no obi ko ye aduma ye ko kan bom na ne matima fama ye ono susu nim ne ono susu odi ni so achi so no osore bi obisa ne ma oye be ma ne kra aba ne ho so eno a ovuvuto gozi ngwanda so oyese se ne kra no mum so ebenya ba bi pesi ni aka bia no onfanya asem ekoba ne saa ubobra wo bre Kristo kura bae no what the spirituality for a physical oni esuafo no am that's the physical spirituality so no nko akogina kokombe poso no abompaye spirituality ne so no akọ nsum ye kan share su bonten Jordan mu na afa ne tiam se we ne me dobo so mani that's the spirituality aspect di abrabo wange ka we no nyina amomu a maame ubetina via ye minim saa obo wanze ye said dawo na ani ka pre wa ye ni be basa na no hwe obi de o TikTok ni TV so won ni ade wawu mpo no aye na efetwen o wedding ye koto na akoni mpo no na aye na akono che o wedding na ade na wote ase na wo ware na anya akono na obi wuda akono che o wedding e kire de na kire yami ye nemre yensi nkete ye nwentazo na mo bia e ka abrabo ho no ye ntrase ye de yensa ba kan diro se yenso ahom nyina ne na opese o ka che no so we nipa miensa in one nti antu bi kan nyina bom spirituality aspect diso physical diso okra ne de diso na abrabo ni ntimnya soft mfama ne timi boko eno so aze hia because ye kan timi nye on sole 12 na wada ma na botre so ye shi mankai odi shi se ada bia na ne ma ka chire ya ye hunu ne ma we ya megidi ye se ye beji boom na afa abrabo afa mai ye mfa ne ma bi nka ne ma ho ne nkonko ye ni okay eno ti ya fiti ase ye wura say ya pese ye mo manfo asum adwi wo mo no nya wo masum die wo Sompa Asem Mpe Nipa dwumadi so a orofo yenkote adumra ya abayo say obi adwuma eye kama na adwendwene efiri ne so a orofo mi ugidie kese se ke wiase ne mu asetena no ka o manfo enha haisa anu nti embeka nchi obi bia se said sese no ya prophet for no kan se Nyankopon odo ba wiase furu na yam anya beto wa woni pa nyina odi aka ho se dasani ne besesa no dia odofo duru ba bia momientu anamo eno ti eno Oforisuo Aboagye makam na me de spirituality no basa no prayer be no mobo wa ha eno na ye dia aka ho kama no
yemfa Sompa Asem Mpe Nipa dwumadi ene yemfa ko de kan no manfo ate eno ntino sɛ ya brabo na apɛ sɛ ɔbɔ ne kama na sɛ wa wo hwɛ dasani asesa wo hwɛ bre paade a orofo Sompa Asem Mpe Nipa dwumadi so na ɛwɔ sɛ wo ba na yɛ kyerɛ wo kwanten no na wotumi ediye ɛwɔ abrabom dodoɔ no a na ɛba o na dodoɔ no a so na ediye yenko na yemfa na ase kese pa nkoma ejamfo ene wona wokogya Spendilove owusu ewo Mamponten abrade wabra ne maame Mrs Grace Yamwa dodo no afa na Dum Grace woto fom no memre de twa mu ne kwasiada na yekope ne korabia na wodofo na enya asem ketwa kora enunti no ababa wa Spendilove asem a wo kan nyina ne se adofo a wo baaye ebema wo kata wo maame achi kura no orofo wode na ase a enikabia ede mamo na ase rempempa free group otwedi ampo ho na Spendilove ode ema adofo a oba bi jam no de oyi sika ede boaye de ode ne sunsum de ode ne monyam ebeta adwumadi na chi ema ye kata ne maame achi kura no obeda ase papa Spendilove wusu se sie ni kaja eni aseda ntemu a mobegya no ma ne kuja ne maame Grace Jamwa Dum Grace kwan no obeda mo ase papa nyame enhyira mo na faako a mu yi sika friye ene mo adagye a mo se ni nyina no nyame enhye mo anam we efri Spendilove ho se aseda ene odema omanfo a obebo ano ma ne kuja ne maame kura yefo chia kase nkoma nana asubonten Sofia si dikuru nana asubonten Sofia si dikuru na sa Sofia si amekan debi ho na mekwa akotena nana no oye nipa se ufi kokosechi ho no ana wokọ ntino me pese me ben no twene ase Sofia se no na dwaben ma he no tuosrebo na sase no Sofia se na yenyabo ohimpon din saa no de na yemfa enchi akese enkoma na tuosrebo dwaben ma hene oye nipa se na wokọ na se de wasi ye dwaben kwai no ni dwabia himfi a anokwasem se metai kana fidie wi so se de odi achi ni sua de odi kan nante a kameka se na dwaben hene tuosrebo ni nwia otumfuo osesa no ne nepa ewuni mo no osua bi asiesie ye ne de pa ne atatene no koreka eno ntino yemfa chia kese enkoma dwaben ma hene tuosrebo ho na Sofia se hene Sofia se dikuru osom na dwaben hene ho ntino mia de bi ho a meko dwaben na dwaben hene ba meko akochia no na ayefe ote the nation sankanka ewo dwumadi wi so sa na producers ye no omu edi dwuma kwanta bisa Isaac ye gina kwata so twemani nenso ho a ye bua Fletcher kokosechi ono de wose sumina so no bedidi o nanso e de dado akọ no sumina no so e kokurumuti no sumina so transo cha nsem ne ba so bola so ididi fi ade wose ko na abekwa we prepare kokosechi no wo ma ya de sa na oba MC so a de amponsa obede wone Chinedu iwe waba ono frin kran aba okusun ade o de nim de ebeboa emfidie no anya asem ketwa yenda the management of Tarawan Media say odo mo ko sa training no mani shop amete sa asem no na ama omo atwen foforo we innovation ye ko ye nim no enwoma besesa enwoma sesa so else yes ye tre nkwa bam ye da bia ne be kwa akọ ha obi so me ye mfidie ye ya yitri ni bi ye mfa chia kese commander Dr. Blaze Foster dwumawura nyamehira no onto ne kwanem me fa chia kese nkoma maame afi aboahema Africa Aboagye my only mother and daughter nyamehira no akwan nyina so prophet Kofi Boateng so yenchia no na yenchia prophet Joseph Opoku Adwetia prophet fo ame wo mafidie so we ya difo mo kanokore na me bo wo mu din omo ma bo mu din ya difo mo kanokore papo nyi obi sika we ya difo kroje ben wo mu ka so nka ja
nyame na di omu ye adwuma na yanchia Cedar Worship Center ono so enye oye bishop nyame de ne ye adwuma wote se me boss of bidin a na me Oforisuo mi ntwantronti nyame disafo no ye adwuma no na aba ne a kiro se baako ha no bobebo ama nya di obagyu sika die na asa akwa kadan wontimi muwa wo adifo amebo omu din nyina ye kroje ya tena kumasi ache ye hu wo mu tini no mu nenam no eno ti no ye ya trafidie so ache nyo odifo bia no beba ye bebo no dawuro bie mu aha ye hunu kwa no Oforisuo Aboagye nyame ya adom a asem foforo bi ho asem foforo bi ani ho eno ti se wo se oba Sompa Asem Mpe Nipa Oforisuo Aboagye na pamfo ye mwa na ekokon kan dia ye number wo hwehwe ya obinya ye na abefra dia sisuo no 0509 438 484 0509 438 484 and I say 0245 759